Yɛn anwummerɛ nnɔnsia Memeneda deɛ no fidua mu ha deɛ abɔ Sompa 106.5 FM ɛwɔ Nkran Dɔme, Green Hill Street hɔ ara ɛkeka kɔ Dɔme dwom. Nsɛm anwummerɛ yi yɛasi adwa sɛ takuukɔ na yɛrebɛbea maa no. Ɛnam Sompa 93.1 Kumase Asante Mantam mu Asanteman agye atom saa berɛ korɔ no ara 100.9 yɛfrɛ no Ayikoo wɔ wɔn Ayikoo wɔ Asanteman mu. Yɛfiri Kumase Asanteman mu a yɛrekɔ Bono Ɛyɛ Sompa Sunyani 98.9 Alhaji Bey kwan no aborosan nom Night Market hɔ anwumerɛ yi ato apete baabi ama ahafofoɔ nyina ɛfa. Berɛ korɔ no ara yɛwɔ ɔmanim asase pa so ɛyɛ Dɔm Ahenkuro Sompa 101.3 FM. Na yɛkɔ Atɔeɛ mantam mu a ɛyɛ Sompa 101.1 ɛyɛ Sompa Takwaa ɛna Takoradi yɛ Sompa 103.3. Wɔnom a ɛwɔ Bono East nso annyae yɛn mu yɛyɛ live ɛwɔ Sompa 106.1 FM, ɛno wɔ Techiman Bono East Ahenkuro, na woduru Nkoransa man mu a, ɛyɛ Sompa 90.7, Sarah Donkor Plaza no mu. Anwummere nsɛm a yɛde reba no, kae Sompa na hunu sɛ FM. time da so anwummere yi na yɛde rebrɛ woɔ ɛnam Medimafo Herbal Centre, Doctor Time da so nti. Na kaseɛ no atwi ne se fitafitafitafita, Lester Company Limited a wɔnom yɛ Yas toothpaste, wɔn na abɔ yi abomberɛte na yɛde brɛ woɔ. Na yɛhyɛ wɔ Facebook hɔ, Sompa 106.5 FM, ɛna YouTube nso yɛ Sompa FM Live. Wokɔ app no so nso a, ɛhɔ nso yɛgyina hɔ, yɛ abɔ Sompa no. Decoder no so, ɛyɛ Sompa FM, baabi a FM stations no wɔ no. Na wobɛtumi ahyɛ na woahyɛ no yie a, ɛneɛ na wokuta Tecno Spark 40 no bi Asopake, na baabiara nso ɛtumi kɔ, ɛtɔ nsuo mu a wofa, ɛtɔ gya mu a wotumi yi, na ɛyɛ adwuma sɛ nkonyaa. Anwummere, wɔka yɛn ho. Na nsɛm a ɛreba no, deɛ ɛdi mu akotene ne sɛ, Amanseɛ Sɛntra, wɔnom tea sɛ mperewa-nyinsɛn Yɛn nyinaa atwe ne ti, yɛretie na afei Sompa. deɛ deɛ, ɛkyɛn daa. Saa da na Private Sector Federation wɔnom CEO wakasa akyerɛ mu sɛ teɛtrɛ no ɛku wɔn. Akyerɛkyerɛfoɔ yi a wɔaba nso DAJHS wɔn na esua yi, wɔn se sukuu no baabi a egyina, egyina menabɔfoɔ akyi. Ɛnnɛ yɛ Memeneda yi, yɛbɛbɔ na afei yɛawura nsɛm a naawɔtwe no yɛde to awo no mu. Na ɛno nso deɛ abɛte bi ne sɛ deɛ ɔhyɛ takra wɔ gyam wɔ Donkuma no afam bɛdi akyire de ato dwa sɛ Yɛwura Ama Kofi Boa Galamsey ho nsɛm wɔmmra badwafie mɛkyerɛ mu. Na saa da na Owura Salam Mustapha nso ɔkasaeɛ na ɛna no dwoada no na ne nyinaa fa Abrekuma North wɔnom abatoɔ rewura na wɔn kɔto yɛn deɛ nsɛm na ɔdii kan de too dwa. Nana Yaa Boamah a ɔtɔ so mmienu yɛ Ɔhempɔporɔ Breman Traditional Ɔhemaa mpo, ɔno na ɛyɛ Paramount Queen wɔ Breman Traditional Area. Wɔde nsɛm bebree ato dwa, yɛbɛkɔ akɔkyerɛ mu. Saa da na nnɛ koro yi ara no yɛbɛwura mu na afei yɛakɔ the video of the week. Na nnɛ deɛ woanhwɛ bi a, ɛte sɛ deɛ wobaa wiase na woanhome mframa da. W'akenkanfoɔ no ɛyɛ Triple A Man, Agya Apea Apam Dada. Anwummere yi me ne matra nkonnwa. Abena Badu Adepa Kofi ɛna afei. Ɔberempɔn Nana Kwaku Sompa FM. Ampoma. Yɛhyɛ nsɛm no ase, na mmom yɛ a na wahyɛ no nso sɛ drɔbani a wo nso wotie no, wote video of the day no a mpakyɛ wo deɛ fa phone no to hɔ na wobɛte voice of the day ɛwɔ video of the day no wobɛte wɔ mu. Enti wo deɛ fa phone no to hɔ, yɛ a mɛmfa, why? Na tie video no ho voice no, na tie bi na biribiara nyɛ fine. Yɛhyɛ aseɛ a ne yɛkɔhyɛ aseɛ de afiri Asante Akyem Banso. Ɛwɔ Asante Akyem South mansini no mu na sukuu baako a ɛwɔ hɔ yɛ DA sukuu no. Wɔn wɔ no primary, seesei wɔn anya ne JHS de aka ho. Na tikyani a anaasɛ kyerɛkyerɛni a wɔda tikyafoɔ no nyinaa ano yɛ Sir Evans. Ɛna wɔne yɛn sɛnkyerɛni Stephen Ɔsɛe Adwene Kɛseɛ rebɔ nkɔmmɔ ɛna ɔkyerɛ sɛ hwɛ nokorɛ sukuu no deɛ si hɔ nanso ɛnɛ nkwadaa yi a yɛse yɛmfa abɛɛfo ntete wɔn kɔmputa kɔmputa yi wɔn nhu bi da. Wɔanhwɛ yie a wɔhunu mouse a yɛka mouse a na wɔakɔhu sɛ ɛyɛ akura. Akura no yɛyɛ a na yɛyi dade fidie kye wɔn no bi anhwɛ yie a na nkwadaa no akɔfa no saa. Ɛnam so ma wɔne Stephen Ɔsɛe Adwene Kɛseɛ bɔ nkɔmmɔ no wɔse ɛnyɛ ɛno nko ara o, Sɛ junior high school yi a ɛwɔ hɔ yi, wɔn boro bɛyɛ sɛ wɔ ha ne n'akyi. Form 1 and 2 pɛ mpo no, na adwonsɔbea koraa wɔn ni bi. Baabi a wɔn bɛyɛ wɔn ho yie, akwadaa a wɔwɔ JHS wɔnim baabi a ɔbɛyɛ ne ho yie. Ɛ agye sɛ wɔn kɔ primary foɔ deɛ yi so na nkwadaa nketenkete wɔn ne wɔn rekyɛ. Ɛha adwene paa. Afei wɔn mo tikyafoɔ n'ankasa mu no, besi nnɛ saa bere ɛnɛ mmerɛ mu tete bere a ɛwɔ yi, agye blackboard, chalk so na wɔn de twerɛ, na ɛha adwene yie paa. Ɛna wɔfrɛ sɛ amanfoɔ mmerɛ mu ɛ na wɔmmerɛ wɔn mmoa. Yɛnni computer ɛne na accessories, and me nu mmienu nyinaa yɛ adwene sɛ because of today the world is a global village and the students have to have first hand access on computer. Ɛno nti mɛsrɛ sɛ akonya bi wɔ hɔ a munya computer ne na accessories a, mo nso yɛn nso monka yɛn. Na ɛtɔ so mmienu, looking at the school and the population yɛ over 100 na yɛnni washroom, yɛnni toilet. Indeed, toilet a yɛwɔ no, yɛsi ma only the primary, ɛna asese JHS foɔ no aba abɛka ho, nti ɛde more pressure aba toilet no ne urinal no so. Ɛno nso yɛ yɛ haw paa a yɛnya mmoa a kɛno nso yɛpɛ. Chalkboard a teacherfoɔ yɛtwerɛ so, chalkboard no brɛ yɛ mfuturo bebree dodo. Nansan a school no na yɛyɛ initiative sɛ anka yɛbɛpɛ cement baako bi na nka yɛasa adwiridwiri so nyinaa na yɛasa aka so foforɔ, nanso yɛn ahoɔden no ntumi. Nti sɛ yɛbɛtumi na nka marker board koraa mpo, yɛbɛnya obi a obɛtumi abɔ yɛ marker board a, anka no nso ɛbɛboa yɛn. Sɛ yɛnya marker board no a, computer and accessories ne ba a, marker board no koraa bɛtumi aboa yɛ. Yɛnya projector sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛno nso yɛbɛtumi de asua adeɛ kamakama. Abusua, join yɛn wɔ Facebook no so. Ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, Sompa 106.5 FM Accra, na wobɛhunu sukuu dan no esi hɔ no. JSS deɛ no deɛ yɛ aborosan, nanso nkyɛnsedan no nyinaa tutu atete mpo, nyɛ sɛ tutu atete. Ɛna fam hɔ nso yɛnkaa hɔ na sɛ Evans wie no kasa na ɔsɛ hwɛ wei nya wohu ne saa wɔ Facebook no. Ɛnyɛ saa nko akɛkɛ o, ɛdan nankasa mu na ahu no ɔyɛ premature, ɛna wɔn de kɔɔ mu. Eti dan no ɛfam hɔ, cement baako koraa nkɔɔ hɔ, ɛna gate koraa naano. Nti wɔn pɔn sukuu se a na nkwadaa no kɔ fie no, wɔn san ba a na wɔn abɛdi agorɔ wɔ hɔ. Ɛneɛ desk na ɛwɔ hɔ no, wɔn bubu no na wɔn de ayɛ ne wɔn pɛ. School a sɛ form 3 foɔ a wɔtwerɛ BECE wie abɛka ho a, yɛboro 180. Ɛnso yɛ classroom no ne nyinaa yɛ untarred, yɛnka hɔ. Yɛn rooms no nso ne nyinaa yɛ gate n'ano, nti yɛ haw de bebree ɛba saa. Na sɛ nkwadaa no sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ fie a, kakra na ɛbɛsɛ aba sukuu mu ha sei no a, nyɛ tikyani biara na ɛsɛ wɔn mmra, na mmom wɔn a na apɔn sukuu na wɔn bɛdi agorɔ no, wɔn ba chairs no deɛ wɔn pɛ na wɔn yɛ no, wɔn tena so na wɔn hurihuri na wɔn yɛ nea wɔn pɛ. Na afei no nkyɛ na chairs na saa sɛe, na saa de ɔhaw aba abɛto awofoɔ no so. Nti ɛno nso yɛ yɛ haw a ɛwɔ hɔ. Abusua, wei yɛ sɛ Evans no, wɔn na head teacher ɛwɔ Asante Akyemba nso D/A school na ɛwɔ hɔ no. Wɔn na head teacher wɔ hɔ, ɛna wakasa wɔkyerɛ sɛ wei deɛ wɔn mo a mo nsɛm wɔ bie no, sɛ aban mpo mmua wɔn a, mo a mo nsɛm wɔ bie no, wɔn mmoa wɔn kakra wae. Na abusua, yɛn nyinaa yɛnim sɛ Ghana ha sei no, ɛyɛ sika nkakrakra a wonya nya 18 years na wohyɛ aseɛ sɛ woyɛ adwuma a, yɛtete ɛde to hɔ sɛ ne te no buroni bɛka sɛ pension scheme. Na saa pension scheme yi mu yi, wɔn ɛwɔ tier 1, wɔn ɛsan so ɛwɔ tier 2. Na ɛno akyi no ɛna wɔnom ɔsɛm nhwɛ wɔ mu. Ɛno akyi no ɛna wɔnom ɛde tier 3 ɛbaayɛ a, na ɛno nso ankorankora nnwumakuo no ɛboa wɔnom. Na seesei no ɛkame ayɛ sɛ ɛyɛ something which is the Private Sector Federation wɔnom CEO ɛkasa, Nana Ɔsɛe Bonsu, wɔse nsesaeɛ bi wɔ hɔnom a wɔsɛ mpanimfoɔ hyɛ na tier 3 na wɔnom ɛde baayɛ no, wɔn ɛbɛtumi asesa nneɛma ani kakra a nka wɔnom nya ne ntɛmpa soasiri na mmoa. Na deɛ wɔrekyerɛ mu ni, wɔse nansa yi, sɛdeɛ wɔnom ɛde tier 3 wɔnom pension scheme yi ɛbaayɛ yi, na nka wɔn ani so adehunu ni sɛ ankorankora nnwumakuo ɛba bɛsɔ wɔn aseneɛ na sika nkakra nkra a wɔbi nyaayɛ efiri tier 2 ɛne tier 3 nim no, ɛno ɛba bɛyɛ ne nsa akyi aba a wɔde bɛhyɛ ne nnwuma mu ama ɔno nso nnwuma kakra a wɔyɛ no ɛtumi agyina brane no. Afe koraa deɛ, ɛyɛ egu koraa. Na ɛno nti ɛna wɔn kasa yi. Nti wɔse wɔn hwɛ na biribi a wɔn bɛtumi ayɛ ɛwɔ saa tier 3 ne ho ɛde aboa wɔn Private Sector Federation no ama wɔn nso nnwuma a wɔn yɛ no Ghana ha no agyina brane no, wɔn nyɛ. Cost of credit is high. Access to adequate capital formation is very low. Very, very important. In our environment, Capital formation is difficult. How do we get it? Our pension schemes, they provide long-term capital for everybody. But do we have enough? And that's one of the areas that we're making proposal when in our meeting with the management team of the government to talk about how do we increase capital formation, the policy of retirement rate, because retirement benefits accrue certain quantum of resources to private sector. Ghana, what we have now, we now have a three-tier pension scheme, but we're not accumulating enough capital. And so the private sector avenue, we actually, the Federation was part of the consortium that developed and sought the three-tier pensions, which Mr. Bediako and his team turning into private sector having about 35%, 36%, pensions. Ɛno akyi no, Owura Osei Bonsu ɛkɔ so ne Sompa kaseɛ ɛtoa ne nsɛm kyerɛ mu sɛ ɛkame yɛ sɛ saa tier three yi ɛbaa yɛ saa tam no, sɛdeɛ na wɔn mu percentage no ɛwɔ mu 35%, ɛgya ɛsan so ɛpɛgya ne mu kakra ɛkɔɔ 36% no, ɛkame yɛ sɛ wɔn mu hu ne saa. Afei nso wohwɛ mu a, aban nnwumakuo no a wɔnom nso wɔn ho bie ɛwɔ mu no, asɛ deɛ nneɛma ɛkɔ akyɛw, ɛno nso sɛyi ɛna ɔkyerɛ mu fae. What we need to have is that government participates to us, participate in the pension scheme, especially the third tier, the SSNIT first tier, the second tier from the private sector or from the staff, the employees, is fait accompli. Third tier, which is your choice whether to do or not to do. We want full participation, additional people participating to increase the quantum of resources that go into that. Because when you do review the NPRA, the regulation we were looking at, that third tier portion, that quantum, should be invested in private sector endeavors. Private sector endeavors. In all the pension schemes and the advisory experts, most of them are investing in treasury bills and treasury bonds. That is not private sector. That's not the reason why they Nana Osei Bonsu ɛyɛ CEO ɛde ma Private Sector Federation ɛna wakasa no. Titi ɛtere no, wɔnom si egu wɔn nnwuma na sɛdeɛ wɔn hyɛ aseɛ ɛne botaeɛ nti mpo a tiɛtere no ɛbaayɛ no, ɛkame ɛsɛ sesei no afom kwan, nti mpanimfoɔ nhyɛ na biribi wɔ hɔ a wɔnom ɛyɛ ɛbɛboa wɔn nyɛ ne ntɛm. Ɛne ɛkwan na afom no, wokɔ amanseɛ afa hɔ nso a, ne sɛntra titiriw ɛwɔ Asante mantam mu, wɔn mo si biribi afom kwan. Fom a afom kwan ne sɛ mmabaawa afei na wɔn asi wɔ nyinta soɔ, ebi kura afei na wahyɛ aseɛ ebu ne nsa, wohwɛ a na n'afu ahyɛ aseɛ doa. Ɛnyɛ sɛ bi a wɔyade wɔ fefeefe wɔn bɛba aho so na saa anyem no wɔnyem na ɛno. Ɛna Social Service Committee yɛ wɔ mpɔtam hɔ panin a wɔda no, Honourable Kwadwo Antwi, ɛde bɛto so sɛ nɔkwasɛm ni, ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ ba mu. Ɛnte saa, ɛyɛ atrapɔ, ɛsiane sɛ wɔhwɛ kanafe afe mu no nyinaa, wɔn mo kenkan nkwadaa nkum afei na wɔsi so a wɔn mo pere wɔn ho nyɛmoyɛ mpere nsɛn no, wɔn mo nya 91. Afei afe a yɛsii mu, yɛnya nkɔ nnuru baabiara, wɔn mo kenkan nya afiri wɔpɛpɔn mu ɛbaa ba bɛduru Maakye mu no, na wɔn mo nya 96 ne sɛ ɛho nti wɔbɛsra da sɛ wɔn mo ɛka bi ɛba mu, wɔn mo mmerɛ mu bi. Adeɛ baako a ɛha adwene awɔ yɛ district ha ɛyɛ mperewanyinsɛn, teenage pregnancy. Mmerɛ bi a atwam wɔ na wohwɛ wofa the whole Ghana statistics na yɛ na yɛdi kan, but assembly ɛne other stakeholders sɛ NCC ɛne ɛyɛ social service department ana yɛka ne sɛ social welfare no ɛne other stakeholders ɛne GS aka bom ama education no gu so a ɛkɔ so a, Nyame adom, last year deɛ na ɛyɛ, wohwɛ data last year deɛ na ɛyɛ, Nyame adom, na ate aba fam. But ayɛwosɛm ne sɛ after the first quarter of this year, figure a yɛahyɛ record no ɛwɔ district yi mu ɛso kyɛn a whole of last year figure nyinaa, a kyerɛ sɛ asan pagya ɛkɔ so. Last year ne yɛ data yɛ 91 nkɔla a ɛde yɛ wɔ district, but this year, after the first quarter, from January to March no, ne nkɔla 96 ana na anyim ɛwɔ yɛ district no mu a afei yɛsɛ adeɛ nan asi fam bio a yɛhwɛ sɛ education no ɛbɛsan akɔ so na ɛtumi aboa na teenage pregnancy no ɛtumi akɔ fam. Ei, ɛnyɛ asɛm ketewa ɛwɔ Amanseɛ Central na ewie na yɛwura Kwadwo Antwi wei nyɛ deɛ ɔhyɛ nwi kyɛ no bia, wɔsan de abɛto so sɛ saa ko wei nyɛ ɔkorɔ ko, wɔbɛsrɛ ada. Awofoɔ nkasa nkyerɛ wɔn mma. Ɛno akyi akyerɛkyerɛfoɔ mfa wɔn ho nyim na aban nso ne kyɛfa a ɛyɛ sɛ ɔyɔ no, wɔnyɔ. Afei nsafo nsafo ahodoɔ, Yɛn wɔnom nyinaa nso yɛretie nyɛ wɔnom Sompa. deɛ nto so. Yɛbɛsrɛ sɛ temanmufoɔ, awofoɔ, akyerɛkyerɛfoɔ, nananom, eh, assembly members, yɛn nyinaa yɛwɔ twaka ɛwɔ saa ɛyɛ nneɛma no a ɛkɔ soɔ no so. Ɛdi yɛn nya, ɛha yɛn. Ɛnyɛ yɛn mpanimfoɔ no na ɛha yɛn, na mmom ɛha nkwadaa no a ɛbɛba abɛha yɛn mpanimfoɔ no yɛn daakye. Ɛsiane sɛ nkwadaa no a ɛnnɛ yɛhu wɔn a sɛbi wɔn ɛnyenyem no, wɔn na daakye yɛbɛgya district no ɛde ahyɛ wɔn nsa. Nti sɛ saa nkwadaa no ɛdaakye no yɛanhwɛ ne nnɛ na yɛamprevent deɛ ɛkɔ so. Deɛ sɛ woammɔ wo ba ama no ansu ne nkorabere mu a, daakye wo panin no wobɛsu ɛde ama wo ba no. Sɛ yɛanhwɛ na yɛansi ano ɛnnɛ yi a, daakye ɛho nsunsuansoɔ no bɛba yɛn. Daakye ɛho nsunsuansoɔ bɛba yɛn so sɛ yɛannom ansɔ ano a, ɛno yɛ Honourable Kwadwo Antwi na ɛkaa asɛm yi. Honourable Kwadwo Antwi wieeɛ no nti no, ne yɛde na deɛ no regu, na afei asan akɔ yɛn akyi sane sɛ mpanin sɛ sankɔfa yɛ a na yɛnkyiri. Na yɛrekɔ yɛn akyi a, na yɛrekɔhyɛ aseɛ naawɔtwe yi mu nyinaa no, nsɛm wɔtwa guiɛ no, Nea yɛyii bi a yɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔsan tie no bio, sane sɛ bi wɔ hɔ a na ɛdi tie ɛsan nso di ka. Ɛno na yɛkɔhyɛ aseɛ. Na yɛhyɛ aseɛ a na yɛhyɛ aseɛ de afiri da dwoɔda. Ɛno na Frenchni bɛka no sɛ lundi, ɛnyɛ mardi, ɛyɛ lundi. Na n'ano dwoɔda no, asɛm bi ɛsiiɛ. Yɛkɔɔ ɛyɛ Brɛman, ɛyɛ wɔ Asikuma Ɔdɔben Brakwa mansini no mu wɔ Mfimfini Mantam mu. Na ɔhemaa yɛ a ɔwɔ mpɔtam hɔ no yɛ Nana Yaa Abuama yɛ ɔtɔ so mienu. Wɔ ɔhemaa na ɛka sɛ wɔkyerɛ sɛ seesei mperewa nyinsɛn yi a Honourable kaa yɛ yi ɛnyɛ Amanseɛ Central nko ara, Mfimfini Mantam mu titiriw paa ne Brɛman Asikuma, Brɛman Asikuma mpɔtam hɔ, Dɔben Brakwa mfimfini hɔ no, ɛhɔ nso agye ntereha paa, ɛno nti wɔtotɔ de srɛ sɛ awofoɔ ne obiara nka mmom sɛnea ɛbɛyɛ yɛbɛtumi aboa ama mperewa nyinsɛn no yɛatumi atwa abaa ahwe ano. Ɔntwa n'ani nhwɛ ne community no na mmaayewa no ɔmfa wɔn mbɛn no na ɔnya nteteeɛ bi mfa mma wɔn na ɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔbɛsi akata wɔn ho asie cause aketeesia nkatahosie sɛ wɔn a expose wɔn ho a obiara ɛmfe wɔn na ɔnyɛ wɔn basabasa na wɔn nyinsɛn. Ne teachings no ɛbɛma mmaayewa no nso wɔn ani aba wɔn ho so, wɔn ani ɛba wɔn ho so a saa teenage pregnancy no ne nyinaa no ɛbɛtwa. Na afei nso wɔne awofoɔ no nso akasa, awofoɔ no nso bi apushi wɔn mma no sɛ wɔn nkɔ ɛsɛmɛsi hyɛ wei wo nso kɔ. Awofoɔ nso wɔ asodi kɛseɛ wɔ hɔ, wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn ani nku wɔn mma no ho na wɔn mprovide wɔn needs. Wɔn provide wɔn needs a, abaayewa no ɔnkɔ baabiara, ɔbɛ stick to the parent na wankɔfa teenage pregnancy biara amma. Abusua nnɛ, ɛnne a ɛte yei na na yɛabua ma ɔtɔ so mienu. Ne nsɛm no bi no, na amanebɔ yi Eric Anan de firi Mfimfini Mantam mu na ɛbrɛɛ yɛn. Wɔ ɛna no dwada sompa kaseɛ de bɛsom sɛ 2024 ɛberɛ a Ghana yɛkɔɔ sene anim kɔto aba yi yɛn manpanini ne yɛn mmarahyɛbadwafoɔ no, mansini bi anaasɛ constituency bi wɔ hɔ nom a mente me ho ase si mu na Ablekuma North na ɛka ho bi. Ne saa yɔ nti, sɛdeɛ High Court koraa hyɛɛ sɛ wɔnom nkɔyɛ collation deɛ ɛkaa yɛn nso a antumi ankɔ no, na ɛho bɛhia paa sɛ wɔnom bɛto aba foforɔ, rerun, wɔ 19 polling centres a na ɛno no ɛwɔ Ablekuma North abatoɔ mpɛsoa so. Na ɛna ano dwoada no, Sɛdeɛ asɛm no baeɛ kɔpue mu wɔ kɔɔto na na Akua afiri yie de kɔ Ayanko akɔgye injunction de aba abɛto so ne adeadeɛ a, na ɔpanin a wɔno pue mu wɔ NPP amanyɔkuo mu a wɔboaboa mmabunu ano, youth organiser, yɛ Owura Mustapha Salam. Wɔkasae kyerɛɛ mu sɛ injunction no deɛ wɔgyee, sei na ɔkyerɛɛ mu. We have filed an interlocutory injunction in court. It cannot be the EC doesn't have power sole moto to decide that it will rerun elections in selected polling stations. If, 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 if we allow this to, to go, it sets a, a dangerous precedent in our electoral system that when a party realizes that it is losing elections, it can come and destroy everything and then press for rerun of uh, polling stations that you feel, you know, and choose. Youth Organiser Owura Mustapha Salam no no na ɛna ano Dwoada no ɔkyerɛ saa nsɛm yi mu. Dwoada no ara mu na yɛda so gyina na mmarahyɛbadwafie panin abadiakyire a ɔhyɛ takra wɔ gya mu wɔ Donkumaa Nafa, Owura Habib Iddrisu see pefee sɛ wɔnom mfrɛ Yɛwura Emmanuel Armah Kofi Boah deɛ ɔhwɛ nsaase agudeɛ ne ɛkwaeɛ ho nsɛm so na berɛ a wɔbɔ ntoa nsɛm a wɔboro so fa galamsey ho na wɔn ba bɛduru yei. Seesei deɛ koraa task force nam akyire apirapira akyire ma Hanabi so mu nyinaa ɛdi mu bie no, wɔmmɛkyere mu paa sɛdeɛ galamsey no ne ko wɔn ako aduru. There is the need for us to schedule the Minister for Lands and Natural Resources to brief us on the Galamsey fight. Our water bodies are polluted even to an extent that it's destroying our farmlands. And some farm produce they find not being so good. So if we can get the minister responsible for lands, because the administrator of the Minerals Development Fund was now the one leading the charge for the season of the excavators. I don't know whether it is now the case that Honourable Habib Iddrisu, Galamsey ho nsɛm na wɔde too dwa wɔ Ghana Mmarahyɛbadwafie. Yɛgyina mmarahyɛbadwafie deɛ n'ano dwoɔ da no na birikyie bɔɔyɛ ɛma Akwatia mmarahyɛbadwani wɔto ayaanom ɛwɔ no ho. Ɛno koraa mpo no, yɛde ho nkyerɛmu bebree ɛbrɛ wɔ na yɛwura ne benada mu. Na benada no mu no, ɛna Ghana mampanin abɛdi akyire ase sɛ ɔwɔ n'ahomegye mu kakra, ɛyɛ Alhaji Dr Mahamudu Bawumia, wɔde to dwa na wɔkyerɛ sɛ nokorɛ Ernest Yaw Kumi yɛ a ne yɛbɔ ne mmara ne Akwatia Star Boy na wɔyɛ ne yɔnko papapapapapa, kyerɛ sɛ ne bɔtire ho honam ɛno no. Na berɛ a wɔtee sɛ Ernest Yaw Kumi ada ne benkum soɔ no, nokorɛ makokura wankam. Ernest na ɔyɛ me nyanko paa prɛko pɛ, na metaa n'akyi paa. Ne election wɔ Akwatia, chairman wɔ ha, former chairman nso wɔ ha. Wohwɛ mmarahyɛbadwa no mu a, mengye ndi sɛ wobɛhu obi a ɔsupport me kyɛn Ernest. Na wotaa m'akyi paa, nti efiada no ɛna ɔbɛsra me wɔ fie. Me ne no yɛtena ase bɔ nkɔmmɔ. Just efiada yi na yɛ goodbye each other na ɔkɔɔyɛ. So na menim sɛ saa deɛ, because na biribi ankyerɛ sɛ ɔyare mpo. Nti mebɛte ɛnora sɛ, ah, wafiri mu no, still a mente aseɛ, still a mente ase. Na ɛka sɛ yɛbɛba fie na yɛbɛba yere ne ne mmaa ne abusua nyinaa yɛ a. Abusua, wei ɛyɛ Alhaji Dr Mahamudu Bawumia ne nsɛm no bi no. Ɛna no benada no, ɛna ɛbɛtɔ mmɔntene sɛ wopie mu ɛwɔ Kasoa ɛne ne mpɔtam a oposini bi abo maame bi a wɔno ankasa no Nyankopɔn yɛ anadom ɛmaa ne kan siili na wɔhyɛ n'anuonyam ɛmaa n'afudu ayɛ. Nti na ɔyɛ pregnant woman na ɔnyam abosome mako mako 3, na wɔn si posini ne kyerɛ mu sɛ maame no tɔn no bɔne. Na nsɛm yi, wɔn de ne kɔpie mu ɛwɔ Mother and Child ayasabea no ɛwɔ Awutu Senya ekurosini bɛdwa ne mu ɛwɔ Mfimfini Mantam mu. Na sɛdeɛ sompa kaseɛ ɛne maame a wɔnyem bosome 3 posini buu no, sei ne nsɛm no kɔɔ. Yɛn nyinaa yɛtie Sompa. Ɛna mbɛsisi bra bi baeɛ ma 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 ɛwɛ na ba bibi yɛ wo ba na medi mirika mekɔ hɔ a mebae, ɛna ɔda hɔ yi, ɛna ɔmo si bɔɛ bi na ɔbɛto no sɛ ɔse ɔtɔn wi na ɔmo bɔ na tɔto ne na bɔ na ase no na bɔɛ no dwane kɔyɛ. Afei tɛma mi mi kɔdu hɔ no, na polisifoɔ aba ɛhɔ no mu sɛ mi ba ne tɔn wi, ɛna ɔmo abɛbɔ ne naked. Ɛsɛ afei ade nso atɔ mi ba ne so na yɛde no kɔ hospital. Mba na ɔnyim sɛ ɔkɔ 4 months sɛ ɔba a ɔnyim a ɔkɔ akɔtɔ adeɛ na obi bɛka ka kyerɛ sɛ ɔtɔn wi na ɔbɛto nan awɔ nan ase ma wafɛnti, na mo polisifoɔ yi mo nso obi yere na mo abɛbɔ ne naked, polisifoɔ no nso. Asɛm no awerɛho. Ɛna no benada no, mɛsɛ maame yi wɔsu ya ama ne ne nyinaa si, nti wɔkasa koraa no, ɔhwɛ yi a wɔbɛka sɛ ɔbarima ɛna ɛkasa do. Maame yi ɔkasa a yɛyi ne ba ɛna ɔnyem bosome 3 yi a polisini ni sɛ wɔtɔ bonsam tawa yi ɛwɔ Kaasoa, nti wɔboo no paa ne ho ɛwɔ abɔntene yi. Ɛneɛ benada korɔ naa no, wɔn mo a ɛyɛ adehyɛ wɔ Ayawaso West Municipal hɔ, wɔn mo bɔ anan ɛkɔ mmea bi a yɛfrɛ sɛ Legon Construction Site, Macdan Drive hɔ. Na wɔn mo kɔɛ no, wɔn mo kɔ so nipa binom pɛn akyi paa. Saa afɔ no yɛ wɔn mo esisi adan, ne nso wɔn mo atumi hyɛ dafa ink ne wɔn atwerɛ ho "stop work, produce permit", na wɔn atwerɛ ebi a ama ɛde agu aseɛ "Accra Metropolitan Assembly, produce permit" ɛnom ne yɛ ho adeɛ. Ne nso ewie a, na wɔn asi dan no de atoa so. Na ɛno na wɔn mo nya nipa bɛyɛ sɛ 30 pɛn akyi sɔɔ yi. Nti wɔn kɔ na apolisifoɔ ka ho, odumgya adwumakuo, firefoɔ ɛne sraadɔm no, mmarima mma mo ntete bi ni na wɔn mo nyinaa nso ka ho bi. Na ewie na aban krakye yɛ ɔwɔ Ayawaso West Municipal Assembly no wɔ da no, Dr Michael Mensah, ɛbɛkyerɛ botae nti a wɔn mo kɔɛ ne nhyehyɛeɛ a ɛwɔ akyire, titiriw wɔn mo asi adan a yɛasɔ wɔn mo pɛn akyi a na Arabfoɔ bi ka ho. sɛ wɔn produce permit. It's a building, as you can see here, going on without building permit. Ayawaso West Municipal Assembly came into existence in 2018. But then they have a permit that was issued in 2020 by AMA. So clearly it tells you that they don't have a permit. Now they are building very close to the road, as you can see, very close to the road. And this is a huge structure. When it comes to parking, you can hardly tell if they can even contain the number of cars that are supposed to be parking here. So it's going to inconvenience the entire vicinity of people living around here. So that is why we are here. But then we have asked them to stop work. Several. That is why we are here. Deɛ nti a wɔn kɔɛ no, ɛna Dr. Michael Mensah, MCE, Ayawaso West, wɔkaeɛ no. Na yɛfiri Ɛbenada na yɛde ani akyerɛ mu wɔ Wukuada. Ɛno yɛ me da. Na Wukuada no mu no, ansa mpo ne yɛbɛwura Wukuada no mu ne yɛdi kan ate sɛ n'ano Benada no mpo, Ghana aban kɔto aba wɔ United Nations a LGBTQI+ Kwaku Bonsam bɔɔde 1 2 3 kekraw de gu akyire. Yɛn kɔto aba a yɛatwe yɛn ho, yɛsɛ yɛ deɛ sɛ ɛkɔ benkum o, sɛ ɛkɔ nifa o, ɛmfa yɛn ho. Na n'ano Wukuada no, ɛna yɛne onimnyamfoɔ Ntimfɔdwo ɛbɔ nkɔmmɔ. Wɔno ɛyɛ Assin South mmarahyɛ badwani. Wɔno koro yɛ yi ɛsan yɛ ranking member ɛwɔ Defence and Interior Committee so ɛwɔ mmarahyɛ badwa fie. Yɛne ne bɔ nkɔmmɔ ne yɛsɛ, "Ei papa, na asɛm yi mo sesɛn?" Ɛna ɔso ɔno deɛ ɔnka hwee o. Ɛfiri n'ano Wukuada no ɛde kɔ akɔsi na ɔhwɛ bɛsi mu Wukuada, one week wɔde ma aban sɛ aban ama kyerɛ ne nti a nsa bi hyɛ n'akyi ɛmo a wɔyɛ nea wɔyɛ no a ɔbɛte wɔn to. I am telling you sɛ yɛn nyinaa nsɔre waka saa bill no, ɛbɛtena parliament a ɛmpass. Do you know why I say so? 4 months ni ɛna yɛde kɔ to parliament. Yɛde kɔ yɛ, Speaker of Parliament a approve asase, ɛnso sɛ ɛbɛkɔ gazetting, submitting it for gazetting a, ɛno no ɛnni dɔnhwere 1, dɔnhwere 3 no, bosome na ani ɛda so te parliament hɔ, because obi te Jubilee House am wɔn instruction ɛkɔntu wɔn sɛ mo wɔn mu wɔn ho musuo nkɔ gazette. Ɛma ade no koraa yɛ mmele. 4 months after the approval of Speaker of Parliament no, bill no da so hyɛ parliament hɔ a ɛnkɔ for gazette because some unseen hand is controlling it from Jubilee House. Na mmemme wɔn one week, after one week so wɔn gazette, we will come back to your studio, we will expose some people and their hypocrisy. We will come back to expose their hypocrisy. Wɔn mu nya atwom no, yɛba abɛte wɔn to. Wei ɛyɛ ɔsɔfoɔ Yohane Ntimfɔdwo ne nkɔmɔ no bi no. Na wɔsan nsɛm korɔ no mu, ɛna akyerɛkyerɛfoɔ panin ɛde ma National Coalition for Proper Human Rights, sexual ɛyɛ saa deɛ deɛ wei so, wate aseɛ, ɔpanin nso ɛkasa ho ɛna no Wukuada na Owura Moses Amoani wɔn nso kyerɛ mu sɛ ɛkame sɛ asɛ deɛ NDC amanyɔkuo no ɛne mpanimfoɔ a wɔn mu di ɔman yɛn anim sese no, wɔn ama Ghanafoɔ yɛn nsa si fam. Wɔn nso saa deɛ wei ɛna mmerɛ bi a na mo wɔ opposition, mo a mo yɛ mo mpass, ɛna NPP mpass, ɛna ɔmo mpass, wɔn mo awurawura mu aa ma afiri mmarahyɛbadwafoɔ nsɛm ɛkɔdɔ ɔmampanin dada Nana Dankwa Akufo-Addo teeburu so na mo baayɛ na mo nsan a afei na mo bɛhwehwɛ mu. Nti sɛdeɛ mo yɛ no deɛ, asɛ mo ma Ghana ɛfoɔ nsa si fam. Well, let me respond directly to your question. It's not a good move at all. Sɛ the previous government, me and Madam former president, Otwi n'ani koraa, ɔka kyerɛ yɛ sɛ Supreme Court erule a, ɔbɛsign ne bill, one sign it, although the Supreme Court ruled on the 18th of December. Na Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ sɛ abatoɔ yɛ tooyɛ no, the NDC themselves will accept. Kyerɛ sɛ the way a Ghanafoɔ to aba bub no, ohun sɛ wei deɛ mfi ha, efiri Nyame paa. The way Ghanaians voted massively for this government, LGBT issue no ɛka ho papapapa. Wobi sɛ obi a ɔbɛka akyerɛ wo. Eti ɔ president yi by the current president, ɔka sɛ ɔno deɛ, bill no ba, ɔbɛsign. Of course the bill has elapsed. Eti ɔno n'adwene sɛ ne Attorney General mfɛm bra. Ɛyɛ akyɛ, yɛbɛsrɛ that meeting must come on. Recently yɛyɛ prayer and thanksgiving service. Asɛm bɛn na president bɛka on this issue? Because there is no better thanksgiving and prayer than this matter, which God is very much interested in. Mepakyɛ wokɔ ɛwote sɛ president. Ɔpanin ɔkasa yɛyi ɛyɛ executive secretary ɛde ma National Coalition for Proper Human Rights, Sexual and Family Values, Owura Moses Fa Amoani, ɛna wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa ɛna ano Wukuada no. Ɛno ɛyɛ yɛwura fo Amoani. Na yɛntoa so no, afei ɛyɛ Wukuada korɔ na yɛde si hɔ na ɛnkyɛ yɛbɛwura yɛwɔ dɛm. Na no Wukuada no, mampanin John Dramani Mahama Sustainable Development Goals Voluntary National Report wɔde bae ɛna wɔka kyerɛ asɛmbere asɛmberefoɔ no nyinaa sɛ sɛ wɔn bɛma building permit a wɔn ni si fie na ahwɛ na toilet and bath nim ma wɔn mma wɔn permit. Sɛ yɛ one bedroom koraa a, ɛwɔ sɛ ebi ka ho. Na sɛdeɛ wɔsi kyerɛ mu no, nnwom a ɛda a ne wura ano na ɛyɛ a yɛte no. It is unacceptable that in 2025, open defecation persists in parts of Ghana. This is issue. It is a matter of dignity and equity. Our sanitation crisis is not caused by lack of knowledge, but by gaps in investment, enforcement, and community engagement. All the district assemblies have in their bylaws that you can't get a building permit unless you provide sanitation and toilet facilities in the building. So how come people have to go out to, what do they call it, free range? Say they enjoy free range better because you get some air conditioning. And so the district assemblies must enforce their bylaws. Nobody should be able to build without sanitation facilities in the building. Srɛ mu sɛ gyata mampanin Yohane Dramani Mahama ɛna kasa de afotuo yi ɛma assemblies ahodoɔ no. Na yɛwura mu wɔ ɛda Yawɔ da, yɛni yaw saa da no. Na Yawɔ da no a yɛwura mu no na LGBTQI+ 1 2 3 kekraw na egu so kɔ so, na nkɔmɔ no gu so kɔ so. Na no mu ɛna nipa ɔne amansan di nkita ho ɛde firi abankɛseɛ mu, yɛwura Felix Kwakye Ofosu, wɔba abɔnten na ɔbɛka sɛ ɛ NPP foɔ nye ne ehia ni ɛ Ntim Fordjour kɔ asɔre na akɔ akɔ kyerɛkyerɛ na agya sɛ a wo wo wote Sompa FM so a wokeka wɔn adwene wɔ hɔ no. Na mobɛdi mfie 8, moantumi anyɛ hwee, nyɛ bosome 6 ɛna mode gya ɛbɛgu aban wɔ akyim. Between us and them, we know who is genuinely committed to this bill. We all saw the shenanigans ɔmo kɔyɛ no wɔ court just so that ɛbrɛ no bɛso a ɔmampanin Akufo Addo wɔn sign the bill no. We all know. Nti mesrɛ, these things will not sidetrack us. We are committed to ensuring sɛ saa ɔbrabɔne a ɛyɛ LGBTQ ne adeade ebi nsi ɔman yi mu na ɛma mɛyɛ adeɛ a ɛbɛka yɛ abrabɔ ho. That we are sure of. They went through the process already to get the bill passed by parliament. The NPP gradually came on board. Ɛyɛ amemenenfe ɛna ɔmo de yɛ sɛ bill n'aba bio ma it is a matter of parliament tabling it for consideration and passage subsequently. That's all. Ɔmo tena abɛn mu 8 years, including Ntim Fordjour, 8 years, until Sam George and others sɔre yɛ a ɔmo tu asɛm one when they gradually joined, and no, it was just to avoid public criticism. Na wo tena abɛn mu 8 years, you couldn't pass a bill. Yɛn yɛ ba 4 years no, you say overnight we should pass it. Where is the standard? Abusua, wei yɛ Felix Kwakye Ofosu ɛna ɔsi wɔn ho the shenanigans, shenanigans, na wɔde nsɛm wɔn nyinaa to dwa ɛwɔ berɛ ne Sompa kaseɛ bɔ nkɔmɔ. Ɛna no yɛwɔ da no akora no ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ abere a yɛama ne bɔni Kwaku Adema ɛto nkra efiri English Amanfrom, ɛno no ɛwɔ Ga South mɛnsini nim ɛwɔ Nkran ha sei, Quarters Junction. Ɛsom yɛn sɛ aberanteɛ a wɔwɔ mfinhyia no bɛyɛ sɛ 21, ne dini ɛne Desmond Aza, wɔyɛ mobile money vendor, na ɛkyerɛ sɛ wɔnom ɛyɛ ɛsend sika ma amanfoɔ ne adeadeɛ wɔ kwan ho baabi. Ɛma ɛyɛ armed robbers akwanmukafoɔ a wɔnom deɛ de biara sɛ wɔn pɛtrɛ ni wɔn nkɔ baw ɛna wɔn adi bawa deɛ brɛ awifoɔ wɔnom ɛkɔ shoot small boy yi a afei na wahyɛ aseɛ ɛyɛ ne mobile money nkakra nkakra yi. Ɛma agya adehyeɛ no bi etumi tabiri no kɔpie mu ɛwɔ English Amanfrom abaayɛ asabea sɛ nkɛgya wɔn kɔgye ayarehwɛ. Nti wɔn de ne kɔ English Amanfrom Polyclinic. Na Kwaku Adema ɛne amanibɔni a wɔdi nsɛm yi akyi ɛna ano yɛ no wɔkyerɛ mu kyerɛ yɛn. Mpatsɔ, mewɔ fie hɔ na mete sɛ bullet bi ɛtu bi akasa, ɛna mede me ka ɛba ɛbɛhwɛ na yɛ mobile money guy bi wɔ yɛ junction no so tɛ sɛ na mede me ka na maame frɛ me sɛ mentwe mu nti mede me ka ɛbɛwura fie hɔ nom. Mete apɛ me sɛ guy no ɛba dɛm, ɔde n'akyi ba fie hɔ ɛna ɔmo shoot no. Ɔmo shoot na ɔmo gye ne bag no ɛna ɔmo tena moto so kɔɛ. Debi na ɔmo yɛ three ba nea aka no, ɔmo de me ka fa akyire hɔ, nipa two fa akyire ɛna ɔmo ne ɔno pirepire nti ɔyɛ sɛ ɔba fie hɔ no na ɔmo shoot ɛna ɔmo twi n'ase kɔto akyire hɔ nom ɛna ɔmo yi bag no wɔ ne ho kɔɛ. Nti no aberanteɛ kamakama Desmond Aza ɛna no ɔda Facebook ne so, ne sister nimpɔn, ne sister panin Erica Aza ɛna wɔne yɛn ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛna ano yɛ wada no. Nti asɛm no awerɛho, apolisifoɔ gu so a wɔn anim hyehyɛ mu. Na adeɛ wɔ nkramofoɔ kyiri korakorakorakorakorakora nyinsɛntuguo. N'ano, Asɔkɔre Mampɔn, Yawada no, Municipal Assembly no bɔ anan na wɔnom yɛ operation bi yɛ a na apolisifoɔ ka ho. Nti na ebinom nim sɛ gyama wɔnom rekɔ mmeammea ahodoɔ a ebinom tontɔn rɛde ne bɔnsa ntawa wii nom. Ɛkɔ wie a wɔn kɔbɔ pie asɛm bi so a ɛno nso wɔn sɔ saafoɔ no pɛn akyi. Baabi a ɛhɔ no wɔn adan hɔ te sɛ ayaresabea kumaa a nyinsɛntuguo nko ara na wɔnom yɛ no wɔ hɔ. Na Honourable Ben Abdallah yɛ a ɔyɛ aban krakye panin wɔ Asɔkɔre Mampɔn ne n'afa no, wɔkyerɛkyerɛ wɔnom kɔɛ deɛ wɔn kɔ pie so. The search that was conducted over there brought out a few illicit trades ongoing over there. There is, in fact, an operational pharmacy there, an illegal one, of course. Uh, there is also a clinic that is running there. And our intel is that they even do illegal abortions over there. And uh, this is a serious health threat to our youth and our community. And so we have seized some of the drugs for further examination. Uh, a lot of illicit use of drugs also among the youth over there. So, in addition to endangering the environment by way of very poor sanitation, they are also uh, using a lot of illicit drugs and armed robbery activities are also very rife over there. And so, as MUSEC, we are going to sit down, assess the situation, and come up with very concrete measures to, to curtail the situation for good. Ɛnne a wotee yei yɛ Asɔkɔre Mampɔn MC berɛ a wɔnom rekɔndakte saa operation no na wɔde nsɛm yi too dwa. Na onua nsɛm no bi wɔ hɔ wote no sei a ne w'anum koraa ato. Na mmom sɛ wode Yas toothpaste ne toothbrush no twi wo se a ɛbɛma w'anum ate, woatumi adidi, bankye koraa da w'anum a wobɛte no sɛ dabekɔ. Lester Company Limited wɔnom na ɛyɛɛ Yas toothpaste yi, ɛgu mu ahodoɔ mmiɛnsa, Agya, Ɔba ne Honhom Kronkron. Baako Ɛyɛ Yaz Herbal, ɛno ɛtumi onum kuro paa. Afei wɔn wɔ Yaz Whitening, ɛma ase no yɛ fitaa, teeth whitening biara nsen no. Ɛna wɔsan wɔ Yaz Total Care, ɛyɛ wo se akyi nnam no, wo tɛkyerɛma ne w'anum nyinaa ho adwuma, ɛma wotumi nya ehwa papa nka firi w'anum. Wura baabi a yɛtɔn adeɛ biara, wokɔ a na woabusa Yaz no, ɛno na dodoɔ no ara tu agu so a wɔnom tɔ. Anwummerɛ yi merekɔ so ara na makae wo Sɛ yɛwɔ Facebook live wɔ Sompa 106.5 FM, enya ba no saa na akɔ hɔ a, onua, fa phone no kyɛ na obi nya bi. Titiriw ne sɛ wo use Tecno. Na nyɛ Tecno no ara de di dwuma deɛ ɛneɛ merekamfo Tecno Spark 40 series no de ama wo. Phone yi ɛyɛ slim, ɛfɛ papa, na ɛhyɛ wo ho a, ɛyɛ portable. Ɛno nko ara na ɛtɔ nsuo mu a wobɛtumi ayi asan de abrɛ aso nsuo a ɛtɔ koraa no ara na mu a wotumi de di wo dwuma biara a ɛmfirizi. Tecno yi a mereka ho asɛm a ɛyɛ Spark 40 series yi, ani yɛ fɛ, titiriw ne ne camera no. Wogyina akyirikyirikyiri koraa a, etumi twe ne ba ma wunya hu n'anim pimples nyinaa ne ne hwene mu nwi nyinaa, etwa ma ɛyɛ yie. Na ahyeta, wɔnom a ɛtontɔn mobile phones a ɛnni bie no nkɔfa bi. Saa ara na wo nso a worepɛ bi adi wo dwuma no, ɛno na ɛbɛboa wo. 0303 980 205, yɛ a na woafrɛ saa ahoma yi na wɔnom adom ama obi, na ɛno nso na ne ho ɛden, ne battery, ne biribiara nso ka ho. Na yɛde bere na ɛyɛ adwuma yi. Onua, Thyme Herbal Mixture se, yareɛ a ɛtɛ wo so, titiriw atiridie no, afeafeɛ no, w'anum ato a wontumi nnidi no, ɛno ne aduru a ɛwɔ sɛ ɔno nom. Ntontom no deɛ wɔn ne yɛn na ɛteɛ, ɛdansɛboa a wɔn bɛnom wo. Wɔnom wo a, w'aduru ara ne Thyme Herbal Mixture. Ɛno nti yɛ a na woapɛ bi. Baabi a yɛtɔn nnuro, bɔ wura hɔ na wonua gye wo deɛ. Ɛba no saa a, ɛma wo immune system no nya ahoɔden. Wodwonsɔ na wobrɛ, anaasɛ woayɛ bohoo kakraa bi wonante na woabrɛ, ka ho na kɔnonom thyme. 0244 417 669 Ɛyɛ Thyme Herbal wɔnom ahoma. Na yɛwie pɛ, yɛbɛkenkan wo messages no de ama wo. Hajia Special Local Foods adaworoma nti, Wo messages no yɛbɛkan ne nyinaa. Duane papa nyinaa fie no yɛ Hajia Special Local Foods. Me ne wo kasa sesiɛ yi Hajia watena ase, wɔgu so wɔ hɔ yɛ a wɔreyɛ aduane de asom ɔmanfoɔ no nti bɔ mmɔden bɔ wura hɔ na kɔgye wo deɛ sesiaa. Bia na wontumi nkɔ, wonyaeɛ a anka yɛde bɛbrɛ wo. Frɛ yɛn wɔ 0246 59 eh, 0246 359 921, 0246 359 921, na afei wɔmfa aduane no mmerɛ wo. Aduane bi a wopɛ, woto din na wode kɔ hɔ, na afei wo nso so yɛde wo deɛ no abrɛ wo kamakama paa. Afei Medimafo Herbal Centre adaworoma nti, seesei stroke nni hɔ bio, sisiadeɛ nni hɔ, kotodwe, diabetes, prostate ho haw, hypertension, afei kidney failure nni hɔ, Awadeɛ no, ɛba nnim, yɛnte bio seesei, ɛsiane sɛ Doctor Time da so de berɛ ato yadeɛ nyinaa so na ɔretu aseɛ nketenkete saa ara. Typhoid Yɛn ne nyinaa malaria ne yɛretie yadeɛ biara Sompa. yɛ koankorɔ wɔ nipadua no mu no, wodu Medimafo Herbal Centre a, yɛ a yɛfrɛ no sɛ Doctor Time da so, wodu n'aso a ɛyɛ pɛ, wɔyi ne nyinaa de firi hɔ. Wɔabɛbɔ no adze wɔ Nkran ha yi ara, Poku ase Mayera, hɔ na woduru hɔ a ɔyadeɛ no tumi yera. Ɛno nti na wɔwɔ Poku ase Mayera no, wonya duru hɔ a na ɔyadeɛ no na ayera. Ɛna afei nso Asante mantam wɔwɔ Abuakwa Agogo, yɛne Government school no, aban school no wɔ hɔ no ara na ɛdi animhwɛ wɔ hɔ. Ɛyɛ a frɛ 0244 774 282, 0244 774 282 ɛna 0507 0500 727215, 0500 727215 na afei wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Wokɔ na woba ne yɛma wo aduro a, nsuo a wode bɛnom no yɛ Kasa Mineral Water. Kasa mineral water, ɛno ne nsu papa paa. Ɛno na nsukɔm de wo na woannom a, wobɛtumi anya typhoid o. Woannom kasa mineral water pɛ, wobɛhu ara na woanya typhoid. Mepakyɛw, mempɛ sɛ wobɛnya typhoid nti, kɔpɛ kasa mineral water no bi nom. Ayie ase, party ase, eh, baabiara, program bi a woyɛ a nsuo wɔ aseɛ deɛ, ɛyɛ kasa mineral water. Ɛno na ɛwɔ sɛ wonom bie anaa wokyɛ na biribiara atumi ayɛ fine. Kasa mineral water, ɛnyɛ na, ɛwɔ baabiara. Mepakyɛw, hyɛ no nso ma me sɛ, Wo a wopɛ dodoɔ atu atɔn anaa wopɛ no baako baako mpo no, wode w'ani bɛkyerɛ mu wɔ Casaloma Ventures, Casaloma Ventures, ɛwɔ Taifa Nkran ha yi ara. Na mesrɛ wo, wɔn wɔ Back Hospital akyire hɔ no. Gye numbers yi, 0206 469 430, 0206 469 430, anaasɛ 0303 965 780, na afei wo ne yɛn abɔ nkɔmmɔ. Mese, Wotena ase na worepagya wo mu a, na woaka fam. Adɛn a? Woto ase ntini no a ɛfa anan kokom hɔ bɛsi wo srɛ mu hɔ no, ɛyɛ a na ɛtaa twetwe wo paa. Wose ɛyɛ muscle pull, nyɛ muscle pull. Fa kɔ 21st Clinic. Yadeɛ bi, yɛfrɛ no sciatica. Ɛno na ɛteetee wo saa no. Woduru 21st Clinic a, ɛhɔ, yɛbɛtumi ahwɛ wo ayi saa ɔhaw yi de afiri wo ho so, na afei wo nso woatumi agye wo ho paa. 21st Clinic, yɛn na yɛfrɛ yɛn sciatica commandant. The Pacesetter, the originator no, ɛyɛ 21st Clinic. Ɛhɔ na yɛtu aseɛ. Yɛtu aseɛ dɛkudɛkudɛku ɛkɔ a ɛmba bio. Awɔɔdo ahodoɔ deɛ yɛagye bebree. Wiase nyinaa obiara nni yɛn. Mepakyɛw yɛn nkorabata no, ɛboro akatua ho nwi, yɛato apete. Gye numbers yi na frɛ na yɛnkyerɛ wo baabi a nkorabata no bi wɔ, 0540 311 311, 0540 311 311. Wɔnom adaworoma na anwummere yi yɛwɔ baabi te. Yɛnane yɛn ho sima mmra. Yɛba a, Video of the day. Yɛde bɛtoa wo so. Hmm, ee me dɔ, ɛduru anɔpa a wotumi to wo bo ase twitwi wo se oo, haa dɔ. Na sɛ wonim sɛ me deɛ, mede Yas toothpaste ne ne brush na ɛtwitwi me se ma menya ahomeka. Sei nti na ɛyɛ bɔkɔɔ yi. Na me deɛ me all time favourite ɛyɛ Yas herbal toothpaste ɛne ne brush. Aboa me ama seesei menom nsuo a ɛnwunu anaasɛ deɛ ɛhye a, me se mfimfam me biem. Na wonhwɛ sɛ me se ayɛ fitaa sɛ serekye ahoma na ɛte brightens. Ɛyɛ Yas whitening toothpaste ɛne ne brush ɛna mede hwe me seɛ. Enti na wo se yɛ fɛ yi. Na Yas total care gel toothpaste ɛne ne brush no deɛ, ɛbɔ wo se ho ban da mu no nyinaa, ɛma w'anomu yɛ hyeam. Oh yes, ɛyɛ nokorɛ turodoo. Yas Herbal, Yas Whitening, ɛne Yas Total Care Gel Toothpaste ɛne ne brush abusua nkyɛnfa. Sɛ worepɛ dodoɔ tu wɔ Nkran ha a, frɛ Lester Ghana Limited wɔ 050 161 9588. Lester Ghana Limited na ɛde Yas Toothpaste mu ahodoɔ ne ne brush aba dwa so abɛboa yɛn. Ghana, woayɛ ready sɛ wobɛyɛ guy anaa? Ma yɛnna no adi nkyerɛ wo. Ɛyɛ Tecno Spark 40 series foforɔ koraa a aba dwa ma nso. Egya wom, ɛwɔ more style, na ɛwɔ more spark, sleek, classy, kai! Screen no so kama, check. Battery no wɔ ahoɔden, ne san kyɛn so, check. Crystal clear AI camera, ɛde ma mfoni a wobɛtwitwa, wobɛposti nyinaa, triple check. Super fast processor, ɛde ma games a wobɛbɔ, wo streaming, wo snapping, wo slaying, ɛne wo flexing nyinaa. Tecno Spark 40 series no, yɛyɛ de ma wɔn a wɔyɛ bold, trendy, ɛyɛ Gen Z, ɛne wo a biribiara ntumi nsi wo ho kwan. Mɛma werɛ mfi maame ɛne papa nso. Yɛ no ntɛmntɛm, bɔwura Tecno showroom biara anaa dealer bi a yɛagye no atom wɔ Ghana afanaa nyinaa. So ɔwɔ North South, so ɔwɔ East West, aberɛ biara no obi wɔ hɔ de ma wo. Ne nyinaa boɔ no ɛda fam koraa. Ɛdeɛn koraa na wotwɛn? Tecno Spark 40 no ɛyɛ slim, ɛbɔ adwuma ntɛm, ɛsparke baabi biara. Wobɛtumi afrɛ yɛn ɛwɔ 030 3980 205 anaasɛ follow yɛn ɛwɔ social media. Tecno, stop at nothing. Kweku, menim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane, nanso ɛbɔ ne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055 230 0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Ne condom then it's not on, but as a condom. Awuraa, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ wo bag yi mu. Bra, adɛn? Ɛnnɛ nso biom? Ei! Thyme Herbal Mixture yi a mekaa sɛ yi baako yi, ana woayi mmiɛnsa yi? Bra, sɛnea Thyme Herbal Mixture asi agye me ne me fiefo, ɛnyɛ adeɛ a baako ɛbɛso yɛn. Wei deɛ, wodi sɛ wofa ne nyinaa. Thyme Herbal Mixture, meka sɛ medi ho adanse a, heaven na ɛde me bɛkɔ akɔpue. Enti sɛ malaria, w'aduro ara ne Thyme Herbal Mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anum ato a wɔntumi nnidie no, Thyme Herbal Mixture aduro no na ɛyɛ ma wo. Ɔbaa a wafa afuo, deɛ ɔwɔ ma akwadaa nofoɔ, ne akwadaa a wɔnnii mfeɛ dumienu ntumi nnom aduro yi bi. Sɛ wobɛtɔ aduro yi bi anom a, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama yɛahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Sɛ wopɛ Thyme Herbal Mixture nnuro yi dodoɔ atu a, fa w'ani kyerɛ KNG Herbal Centre wɔ Emurom, Abidjan House, ɛna baako nso wɔ Atonsu Wonaako Junction. Ɛno akyi, wobɛnya bi atɔ wɔ over-the-counter medicine sellers ne herbal shop dodoɔ no ara mu. Frɛ 0244 41 76 69. Kae o, sɛ thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture, afe malaria fever bi a adane ziba wɔ wo mu no bɛtu akɔ. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Sompa TV, ɛma akatua pa. Ɛma akatua pa, yɛn nyinaa nso yɛretie Sompa na yɛretoa kaseɛ no so. Na yɛaduru Nnora Fiada. Nnora Fiada deɛ, na nnie no nyinaa wɔ Ablekuma North. Na Ablekuma North no yɛ abatoɔ a wɔn kɔeɛ na ɛfiri Dwoda ne ba ne yɛabɔ mu nkɔmmɔ ara nti no na ɛnyɛ animsɛm. Na nnora, nea yɛteeɛ a yɛn nyinaa yɛhuu bie yɛ a bi ne no ɛnam Facebook no soɔ ɛne sɛ GH1 nsɛntwerɛni baako a yɛfrɛ no sɛ Banahene ɛneɛ polisini bi a ɔno sɛ wɔnsuro adeɛ mfɛre adeɛ bɔ mmɔden asan de ne nsa benkum mpo dɛ nka ma ɛnyɛ nifa mpo na yɛnhu mmɔbɔ san de ne nsa benkum paa n'ani so maa ne glasses ɛfiri tɔɛ ma ɛbubuiɛ Na wɔwieeɛ no, yɛne Banahene bɔɔ nkɔmmɔ maa no kyerɛɛ mu sei. For me, I don't know the name, but he just came to approach me that to leave the, the premises. Meanwhile, there was other media guys in the premises, but he didn't, he didn't ask anybody to do that. But he just approached me to leave the premises. I said, no, I can't go. What if I go and something happened? How do I report? So he just slapped me. He was pushing me. He said, no, I can't go. And he slapped me in the face for no reason. I have not done anything wrong to anybody. And for me, I think that the man has taken an interest. In fact, the after look, you to allow laymen to do this. Laymen must do this, but not an officer. Who, who, who knows the law? What is the freedom? In fact, almost freedom. Freedom, Abusua, wei yɛ Kwabena Yekum Banahene. Wɔno yɛ adwuma yɛn nyinaa yɛ nua nsɛmtwerɛni baako ɛna polosini de ne nsa benkum paa n'ani so saa no. Abusua, wɔ saa nsɛm korɔ no ara mu no, Ablekuma North abatoɔ mpɛsoa so a ɛnora 19 polling centres wɔnom ɛtoo yɛ a Maame Awurabena Obeng NDC wɔ wi no a yɛ yi na Yamanibɔni Ɔpɔn Kyekyeku no ɔgu so a wɔnenam mu a na ɔkɔpue mu wɔ Radiant ɛɛ Preparatory School na ɛhɔ Ɛna wɔkyerɛ mu sɛ asɛ nkorɔfoɔ bi sɛ vote buying bi akɔ so bi mu akyɛ sika ɛne ɛse ei saa vote buying yi wɔn mo nyae wɔse hwɛ wɔn mo nyae ebi ne yamani bɔni ɔpɔn kyekyeku ɛtwetwe nkɔmmɔ. Mesrɛ Ghana government sɛ obiara nyɛ deɛn obiara mbɔ mpaeɛ because Ablekuma North no adeɛ a Nkranfoɔ no pɛ sɛ wɔn yɛ no ɛnyɛ. Seesei a yɛgyina ha na obi. Ɛvotu wieɛ ɛna ɔgyina ha ɛna mayor ɔdi hundred cedis ɛbɛmaa no. Adeɛ a mehu ɛna meka yɛ sɛsi a adeɛ a me mehu yɛ ɛna meka yɛ sɛsi a nti ne adeɛ a mekɔ a me bu afu me nvotu bio. Enti no mpaninfoɔ bi a wɔnom se wɔn hu yɛ fiili gadokyi w'ani sɛm w'ani tua ɛna wɔn hui sɛ na ebi mo kyɛ sika yi na na wɔnom kyi kɛ sika a wɔn kyɛ nyina ebi sɛ na yɛ NDC foɔ ɛna na wɔn kyɛ sika yi a yama ne bɔni ɛde som yɛn. Na wɔ Ablekuma North hɔ ara no, deɛ ɛkɔɔ soɔ yɛ a nsɛntwerɛni wɔnom kɔ paapaa n'ani so nyinaa akyi no, Nsɛntwerɛfoɔ nyinaa President, Yewura Albert Kwamina Dwomfoɔ nso amma no anso hɔ. Wɔgyinaa ho paa kasae kyerɛɛ sɛ woka koro woaka apem. Na wode wo nsa ka nsɛntwerɛni, wode wo nsa wɔ Nyame ani na nsɛntwerɛ badwakuo no nyinaa na wode wo nsa ka wɔnom. Deɛ ɛkɔɔ so no antwa yie. Oh, wɔtetee bi maa wɔnom paa. We urge all security agencies to educate their personnel on the critical role of the media in a democratic society and to respect the rights of journalists to work without fear or intimidation. The safety and security of journalists are paramount, and any threat to them is a direct threat to our collective freedom of expression and the integrity of our democratic processes. The GJA stands in unwavering solidarity with Mr. Kwabena Agyekum Banahene and Salome Nartey, who was also assaulted by unknown hooligan and will offer all necessary support to ensure that justice is served. And for bit of clearance, Ms. Salome Nartey is also a reporter with the Multimedia Group, and I mean Joy News, who was also attacked by some unknown hooligan, unknown tag. We will continue to monitor the situation closely. Ɛno yɛ nsɛnkyerɛwfoɔ president, Yewura Albert Kwabena Dwomfoɔ, wɔno na ɛkasaeɛ yi. Abusua sɛ wonya mmaeɛ deɛ a ɛneɛ tu mmirika ɛ na join yɛn ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra Facebook deɛ no no ɛna mede ama woɔ yi na bɔɔso no bɔɔso no deɛ no aa na mmom Wo a woretie radio no a ebia wo nsa ayɛ busy na wuntumi nkɔfa phone no nyɛ yi a, ɛ ɛ tɛw, yɛnni kan ntie nni kakraa bi. Wo de tie nni ketewaa bi. Ɔse me me papa nom nie ɔmo se nya aboterɛ. Why are you so ungrateful? Ɛyɛ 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 ewiase no. Wo ne no na ɛtena firi mmɔfraase. Me do nyame me se SS. no 8 9 years ni SS koraa me na na me yɛ work me kɔ SS na me wie na me me na na me yi wo ti ma wo kɔ school me se ma hwɛ girl yi besi nnɛ maame no yɛ baatan bɔne papapapa Ofiri kurom akwadaa no a. baɛ ofiri duɔbo Akwadaa no medi kan kɔ so ɔnya mmaa hɔ nom akwadaa no aba no ebi aso na na ɔnya mmaa o sesei na waba na ɔse sika no sɛn na yeraeɛ maame no wantumi amfrɛ me mekɔ hɔ last Wednesday ɛnnɛ wabɛtwa tekiti kɔ ɔkɔ na me nso mefaa different number me chate no where are you I'm almost there I'm there I'm ɔfrɛ a megyina so na mede ato mute menkasa mesan bisa no I'm at the OA station paa na mebaa na mebaa na medi mirika baa kɛseɛ mu ɔnom first bus ma hunu mekɔ next bus a mekɔ ɛwɔ ɔhyia me ɛna mebam ne sɛ megye phone no Nti phone no a megye no na boys no nim sɛ me ne no reko na baako bɛbɔɔ m'ani so. Ɛho sɛ na ɛwɔ hɔ no. Megye me But phone according to na ɔno me na no, metɔ maa wo ɔse 2000. ɔno no ne watena ɛ ɛ sika a mo nyinaa mo nya na ade hwɛ ɔwɔ university. Me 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 wɔ ne one cedi ne me university wansan ne me one cedi bɛ na me use pragya aban wo nim me a bakato barrier ɔmo gyina me hɔ da bia me tumi kɔ semester koraa yɛn twaa half me ntwerɛ me sɛm girl wei frɛ me sɛ me ne akora no yɛ sika asɛm bra me di mirika firi nkran san bɛ twi pragya bɛyɛ 102 me gya wo sika ansa na masen akɔ biem. Mese no mekɔ sukuu ne maame amma no ne one cedi deɛ adwuma na na me ne wo yɛ me metwi pragea no me ne wo na na ɛtwi pragea mobile money na na ɔyɛ no koraa na ɛyɛ obi dea bosome 2 million mmra 2 million na ɛnso transport na ɛwɔ mpataaseɛ ɛnso lɔre fare bisa sɛ mekɔ university no mekɔ university ne maame amma no ne one cedi da ɔma ɛmɔ dua na ɛnkye me ne maame menhunu ase na ɔte bus mu. Nti nti sɛ sɛ sika no ɛ adan na de wobaeɛ sika no sika no wahu. Sika no mehu yɛ sɛ ɔkɔ akuraase yɛ yɛbisa yɛ sɛ ɔdi kan kɔ nkran ne sister hɔ. Wasan abɛsen kɔ akura, wasan akɔ bio, nti sɛ me sika no na ɔde ɔde gye n'ani di paa o paa kɔ ba. Nti the last time a wohu no yɛ da bɛn? Monday, last Monday, bra, me se sɛ ɔbaa woyɛ wicked sɛ koraa mpo a, ma me ne wo nya problem na fa me nneɛma kɔ. Bra, mede akora rekɔ sukuu aba o, matu moto, me ne wo nyinaa na ɛtenaa moto so kɔtɔɔ koko wɔ Zongo hɔ, nna me bɛsii wo, woyii wo deɛ, mede akora, mesi akora no aba, bra meba akyi ne na ɛsi hɔ. Nti na ayɛ sɛ wonya me a wobɛtumi aku me, wobɛtumi apoison me. Nti Sɛ ayɛ sɛ woatake wosusu sɛ deɛ na ama ɔyɛ saa seesei? Biribiara nni hɔ bra. Mede wo kɔtoo adwuma mu, 2000 cedis. Adwuma no nsɛnsɛm bebree ama wo master koraa advice wo ma wɔkɔ han dan, adwuma no a mede wo akɔto mu no nti. Sɛ me ne wo te na meyɛ wo sɛ ayakayaka deɛ, kɔ han dan. Wokɔɔ maame hɔ, wobaeɛ no sɛ wo deɛ worekɔ akɔ han dan na wo maame amma wo. Nna mese ah, sɛ woakɔka problem bi akyerɛ wo maame na sɛ nokorɛ wo maame. Hmm, ɛ, agya. Ei! Ɔyɛ ma hyɛ wɔ. Ɛ ɛ wofiri Sunyani, Berekum, Dɔmaa, Drɔbo, Gyapɛ kurom, Sɛkwa, ka ho bra Facebook sɛsi a. Wei deɛ wo diem. Bra Facebook sɛsi a na. Yɛmfa Techiman ne Nkoranza nka ho. Wonderful. Wo deɛ bɛhwɛ no. Wonim no paa. Mo. Mm. Yɛn nyinaa Asɛm yɛ no tie ɔho. so mpa. Agya yɛnkyerɛ mu kakra. Aberanteɛ yi a wɔrekasa yi ne ɔbaa no na ɛteɛ. Baa Okay. ne nyinaa na ɛwɔ Facebook no soɔ. Ne okada no ne okada no na Ɛno wapake nso no. na wapake no. Pragea. Pragea no. Na wɔne no atena bɛyɛ mfinhyia bɛyɛ nwɔtwe kɔnkono nie ne no awo. Ɛna wabue mobile money. Ɛde ama no. Na wɔde ɔno na akwadaa no ɛrekɔ sukuu aba. Baeɛ na ɔde sika no abu ne kyi. Mm. Wahu asɛm no akyerɛ ne. Ɛyi o ɛyi. Mmɔdin no mmɔdin no mmoa mmɛhwɛ no. Mmɔdin no mmoa. Menim sɛ ɔni ne paa bɛ mmɔdin no. Nti ɔkɔɔ bus station ketewa mu hɔ no. Na sɛ sɛ ɛhɔ abu abu fa. Ɛna ɔyɛɛ fast ɛna ɔbaa kɛseɛ mu. Ɔbɛn na bus na lodo awie yɛ tu. Bus ne kɔ na apolisifoɔ gyina ano. Bus ne kɔ. Nna polisifo ayɛ sɛ in fact ɛ akwaa no a na ɔtɔn aduro wɔ bus mu no. Wei ɛba ɛbɛ ei. Tobo tobo yie yie woyɛ aka asɛm yi. Wɔ sɛ papa na na ɔtɔn aduro wɔ bus no mu. Wakɔdwa n'anim wɔ akuraase ara sɛ ɔno no ɔyɛ bank manager. Wɔkɔɔ no ɔhyɛ suit kita briefcase. Na da koro wɔkɔgyina hɔ ɔkɔyɛ sɛ na onim sɛ baa no ne maame ne papa no te back seat hɔ. Nti ogyina mu opagya ne ti ɛɛ maa de hyɛ opagya ne ti na ne kɔ bɔ ne mu ɔsɛ maa de hyɛ na mehwɛ no kuro ni baasi no mu. Nti ɛkɔ baabi a ɛyi ɛyɛ asɛm o. Nti no apam wɔ yi. Kwan no so hɔ no. Aberanteɛ yi sɛdeɛ n'ani abere a na ne ho hantwe ɔde kasa yi wobɛtumi aka sɛ na broken heart na akye no anaa? Ɛɛ wei wei ɛka ho bi. Broken heart wɔ ho. Obi sɛ sampafoɔ nso mmra. Ɔɔ sampafoɔ nso mmra because. Eh, saa stretch no so. Abake abusa wa asɛm. Broken heart ka ho bi o. Broken mind ka ho because. Nti wa broken heart a broken mind. Hwɛ, bra nyɛ easy o. Ebi nkyerɛ wo a wahu. Facebook foɔ no bɛka akyerɛ wo Sompa 106.5 FM. No na Mo deɛ obi mo emu mmɛhwɛ. sɛ awo koraa na wokyerɛ wo nsɛm mu. Ɛno na wɔhyɛ aseɛ kyerɛɛ mu fiti berɛ a wɔhwɛɛ aketeesia ne sukuu. Eh, nti wohwɛ wohwɛ baabi a saa signboard akɛseɛ Ne yi si nyinaa a. nim hɔ. Benkum so ha yi, wofa kwan baako na ne woabɛpue kɛseɛ no mu. Wakɔ kɔtɔkyeɛ koraa wɔ area hɔ pɛn. Yii. Kyerɛ sɛ asɛm no nyɛ asɛm ketewa o. Sɛ wogya benkum hɔ na ɛspa ɛ. Ɛyɛ asɛm bɛkɔ. Na baase no teburu na esi mu no anaa? Ɛyɛ ɛyi saa. Ɔsɛ wowura baase no mu foforɔ no a. Ɛyi no baabi a mate no gyina no hɔ. Wɔtena no ano hɔ no. Ah conductor no okay. Eti na kyerɛ sɛ girl no no ɔte baa seat. Ɔte akyire. Baa seat. Sɛ ɔno na ɔmo ayi ne de ne ba yi. Ɛna ɔba no. Ah girl yi firi drɔ drɔ ayi. So ɔhyɛ da na ɔkɔ tɛlɛ nku wɔ akyire hɔ. Ofiri drɔbo. Drɔbo. Girl no hyɛ da. Baasi berekum na ɔmo gyina ano yi. Wate aseɛ. Ba boy n'adwen yɛ fast ɔyɛ hurry up. Boy ne yɛ hurry up. Nti wo ma Facebook aka ho tu mirika na bra. Na nim sɛ ebinom nso wɔn nim no Facebook foɔ no na ɛka. Ɛɛ wo deɛ wo nim no a fa ne din to hɔ sɛ ɔno a. Ebetumi aba sɛ obi betwa so ɔno a wɔn. Ɛne Asompa 106.5 FM Accra Facebook no so bra bɛhwɛ. Na ɔbaa no nso sɛ ne taya pae. Wabɛgu m'anim ase. Wabɛgu m'anim ase. Wasɛ ne hand bag. Sɛ wate aseɛ. Wasɛ twɛ defense. Ansɛ Sergio Ramos. Wɔtoto bi ama no ne hɔ. Saa bag no ebɔ ni yɛfrɛ no side bag. Ɛmo ɛno biribi atumi kɔ mu. Everything dey inside. Ɛmo akwantuo bag emu nsɛm dɔɔso. Sɛ sɛ wɔn ne nfa kɛseɛ o. Kumaa bi. Wɔn de asan ne ho no ɔde bɛtumi adi bɛyɛ na awɔtwe koraa. Wɔtumi pake aa. Ɛpake sika onyinaa hyɛ mu. Nea ɛbobɔ ntade no, yɛtumi bobɔ bi sɛ dɔkono. Seesei Tecno ɛyi Spark 40 series slim one yi, Ɛkɔ mu. wɔbɛtumi de sisi ahyɛ mu. Broken heart and broken mind akye brɛ yi. Kosa wate? Wei deɛ yɛfrɛ no sɔɔsɔɔ no. Sɔɔsɔɔ. Wo deɛ yɛaka Sɔɔsɔɔ. yɛaka ne sɛ yɛawie no ntɔkwa bi asi. Yɛnkɔ Galamsey Ɛyɛ site. asɛm Wo deɛ o. yɛnni kan kɔ ansa yɛ yɛbɛfa moto Okay. ɛde akɔ Galamsey site. Nɔkorɛ. Na wode Romi 213. Moto rider foɔ no yɛ tete moto no so kɔ sisi a na abusua dwan yɛ wɔ Facebook. Yɛ kɔ site. Yɛ kɔ site. Na yɛ sɛ mehyɛ moto no mehyɛ mfimfini. Mbo abaabua wɔhyɛ hɔ gyari hyɛm bi moto yi a ɛkure yi yɛn yɛ wɔ yɛn wɔ ha yi. Ɛnna na gyari na ɛte front. Obiara te moto no so bi. Gyari eyi gyari na ɛte front no anaa. Ɔde aha ɔde gyina si. Hey, what a front! Yɛn ka nipa dodo a ɛte moto no so no. One, two, three, four, five o. Esi yɛn nso yɛ te ha yɛ five. Na kyerɛ sɛ, sɛ deɛ na gyani deɛ mama no sɛ ɔna ɛte front no. Ɛna deɛ n'ataadeɛ ni hu frɛdɛfrɛdɛfrɛdɛ Ɔno na gu etwi. soɔ no. Ne yɛ sa ɛsafo. Ɛno yɛ safo. Anaa dabi no yɛ apam sɛ apam na ne deɛ no yɛ yi. Hwɛ, me me na mehyɛ ayi bi asɛ kɔkɔɔ ne tuntum wɔ mu. Ɛsɛ sɛ mayɛ secured. Ɛnɔkorɛ. Mayɛ secured. Abusua nea yɛka no na fam saa o. Moto wei nyɛ okada o, ɛna ɛnyɛ moto ken. Normal fidie tetafoɔ yi ara. Deɛ two tyres no bi. Two tyres no bi. Nipa five. Nipa five. Baako te ara te eh, tank no so. Hɔ nso etimi yɛ hyehyehyehye mɛkɔ na ne baabi ama. Na sɛ ɛbɔ amena mu a. Nyabotrɛ nyabotrɛ deɛ ɔte tank no so. Nkosua. Obi kura te light no so. Bi te tail light no so. Ba ne nyinaa yɛ kɔ galamsey Ɛhene na site. ɛbɛtumi asie. Tobo ɛbɛte toa so. Nti wei man bɛn so no no. Ɛna mi bisa yi, gye sɛ Facebook foɔ no bɛkyerɛ Wodeɛ yɛn ma Facebook baabi foɔ a no. waa woyɛ sure sɛ ɛbɛtumi asie. Ebi koraa a wonim wɔn mo. Wɔn ɛne asɛ afam yi asɛ baabi a wɔn nam sɛ ayɛ sɛ sɛ desert suo sɛ hini ɛnyɛ nsuo na ɛda hɔ Kɔtare so na wɔn Nyɛ nam yi. desert so. dabi o na deɛ ɛda hɔ na baabi ayɛ white na yɛde ade Wonim wonim Topoli kwan no. ane Prampram kɔ Afie-Nya kwan no. ane Ɛyɛ akotwam hɔ ne Wiem adeɛ. hɔ na wiem. Ah, eti deɛ ɛda hɔ no nyɛ nsuo. Ahase no deɛ wiem o. Wiem na ɛwɔ Dabi o soro no. ɔsɛ ɛyɛ na biribi white bi na ɛɛ nsuo na ɛda hɔ no ɛpo. Ɛyɛ wiem na soro. Soro no no. Ampa Ɛnyɛ nso. hwee sɛ yɛkɔ galamsey side. Eti Facebook Yɛnkɔ foɔ mo yɛnkɔ na bɛhwɛ. ntɔkwa si ntɔkwa si yɛnkɔ pata ntɔkwa no yɛnkɔ pata ntɔkwa no yɛakɔduru. Ei ɛ ɛ nyinaa bɛka. Wɔgye na ni mɔmɔ ɛkɔ yi. China ni ka ho. Tentwante twante tentwante twante. Ntɔkwa no wɔn ko nyinaa wɔsɛ twitwɔn twɔn twɔn. China foɔ mmienu na ɛko. Na abibifoɔ ne pata. Mo na ne tiri kura na ɛyɛ yesu ɔmo pata. Na o Ghana ni na ɔpata no wɔn ti asɛm na kyɛ na Na ne ne ka. sofi na ɔfa yɛn na adeɛ na ɔto bɔ ne nua no saa. Sɛ ɛyi shovel ne twi di ne sofi. Ɔ shovel no ɔfa no wɛ wɛ shovel no tintini bi ɔfa no sɛ twɔntwɔntwɔntwɔntwɔntwɔn. Yii yɛn nko ara yɛhwɛ Ghana ni ntɔhwɛ. ɛ ɛ ya bɛhwɛ bi. Wose. Bra Facebook ka ho ɛsompa 106.5 FM. Yii. Wɔka no. Wɔka no. Wɔka ne nsa. Wɔka ne nsa. Yii. Ei China no nso ka. Wɔn ka wɔn ni si. Awo awo akokɔ kora ka akokɔ. Kɔtɔ kɔtɔ kyea wɔfɛ. Wɔn sɛ wɔn no wɔn ntokwa no Chinese ni nti. Wɔfa biribiara a wɔto. Wɔtɔ. Ɛna sɛ wɔsi shovel no ɛwɔ ne dua ne wa. Dadeɛ Eti sɛ ɛwɔ ano. wɔn ne sɛ ne bɛsi yɛ no. Awurade Yesu. Ɛgya na fam. Afɔ wɔn sɛ ne yɛahyehyɛ no no. Afei kɔ book no so na afei wɔn a wɔn de wɔn de aba no. Mo ɛɛ mo a mo wɔ TikTok no so no yɛ mo ntwɛn mi yɛ kɔ Facebook aba. Ɛdeɛ nko ara na ɛbɛsie. Mo ntwɛn mi tɛw yɛ kɔ Facebook aba. Enti wɔ shop no so na wɔn ku no o. Ɛnɛteɛ no Guagualansefoɔ bɛfrɛ no shop. Ɛso na wɔn gyina wɔn ku yi. Ghanafoɔ yi nso nte kyenkyenkyen yi. Wɔn nte deɛ China ni yi ka yi. Na nea deɛ bɛba sɛ baako Na bɛba wɔn sɛ agye ebi baako. nso gyina akyire na wakye ne nsa agu ne Ɛna bo. saa na ɔka sɛ kyɔnkɔntɔnkɔntɔntɔntɔn ɔnte hwii ɔnka sɛ Bɔ ne tɛw ne yɛnkɔ. Piaga piaga sɛ 2028 election no no police ɔse no police strongest will survive uh, strongest will survive NPP will ba ɛbɛ bounce back ɛɛ Nana Akua Maboaten sɛ fantastic news is blazing loud and clear ɛwɔ Dansoman sharp curve engineer ba engineer Shama ba sɛ returning match ɛwɔ Akwatia. Ɛno wɔn nya aboterɛ ma yɛn. Yoo. Wɔn nya aboterɛ yɛn pɛ asɛm bi. Ɛna Baba Mahama sɛ NDC violence party wei deɛ ɛyɛ big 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 shame ɛna ɛkɔ soɔ saa no na ɛ Rahim Rankin sɛ watching this week on some Ghana this week no wɔso wɔhwɛ yɛ live na ɔse eii in fact the second and third no deɛ ɛɛ ano ɔden ɛsɛ ano ɔden eii wɔse ano ɔden paa ɛna Rahim Rankin asa baabi wɔse oh nice guy paa na obi akunu saa no o oh Ɛna wei nso sɛ Kwame sɛ Plateau ɔse ei Ghana democracy ɛda ne demo beatings agye gɔn. Master Planner Junior wɔse policy analyst ɔse Ablekuma North deɛ nea esi wɔ hɔ no ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ yɛmfa nyɛ sua deɛ. Bra Jerry te ha yi a wɔse sweet news sompaa ɛsompaa ɛsompaa. Saa na ɔno nso de baeɛ ɛwɔ Na ha sei. hwɛ ɛyi China foɔ yi a wɔn kɔ galamsey site yi deɛ ɔhyɛ white asɛ biribi Deɛ na tia ɛtia n'ano n'ano no. thank you. Biribi tua n'ano. Asɛ deɛ yɛabɔ no ama ahuro tua n'ano bi sei. So wɔn no, ɛbɛtumi koraa ayɛ segrɛte. Biribi tua n'ano. Ah, segrɛte. Bɛyɛ segrɛte. Oh. Segrɛte. Mehu na na wo kɔnto kora wonyi nto hɔ. Dabi dabi ɛho hia no ɛyɛ mola. Mpawa no. Ɛyɛ mola. Nyɛ na mena atumi akye no ahyɛ ne mmɔtoa mu yi a waka n'ani adeɛ. Yɛka sɛ yɛbɛdi adwene da akyi a. Yɛbɛhwɛ asuo fira. Yɛbɛhwɛ prɛko n'ankasa mu ne yɛbɛsesa firi hɔ. Nti ɛwura ɛyɛ. Yɛnyɛ ne yɛnkɔ na woba no wankɔ nso a. Wode w'ani sɔ. Anomaa kyɛ ne dua so nso a ɔgye boɔ. Wei boɔ. nyinaa no nsii wobɛtumi akɔ Facebook Night King foɔ no Night King Night King and Queens kɔhwɛ wo deɛ. I'm one of them. Na hyɛ. Yes. Ɛyere ka ho. Night Queens. Okay. Mɛbɔ 12 antom data. Ɛbɔ no num a wapɔn. Ɛyere ka ho. Okay. Nti ɔno by this time wada. Yɛ yɛ mɔ wɔn amu. Yɛ bɔ wɔn amu. Nti yɛ bɛ hyia wɔn anadwo. Wɔn nhyɛ yɛ anadwo. Wɔbɛba de ne comment abɛto hɔ sɛ adekyi a mbɛtena se anoma kenkan ama no. Na yɛde wo sie no. Sɛ afei na woasɔ afidie no a, nsɛm a yɛde baeɛ no bi ne sɛ, Amanseɛ Central temammufoɔ a ɛwɔ hɔ resu sɛ mperewa-nyinsɛn reku nkɔdaa no a wɔnom afei na wɔasi wɔn nyintaasoɔ no so. Saa da nso na Private Sector Federation wɔn CEO yɛ Nana Osei Bonsu, wɔbɛkasaeɛ kyerɛɛ mu sɛ teɛterɛ no ɛha wɔn gu nnwuma. Na yɛkɔɔ Asante Akyem Banso sukuu a ɛwɔ hɔ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ headmaster Sir Evans wɔfrɛ sɛ nkurɔfoɔ mmoa no. Ɛne yɛfaa naawɔtwe no nyinaa nsɛm na yɛde Video of the Week ne Voice of the Week nso toa wo so. Lester Company Limited a wɔyɛ Yars Toothpaste ne Toothbrush, Thyme Herbal Mixture wɔn ka yɛn ho ɛna Techno Spark 40, 21st Clinic Sciatica Commandant ne Researcher ne ne Pacesetter wɔn nso ka yɛn ho bi. Na yɛkasaeɛ paa wɔ kaseɛ no mu a ɛyɛ Kasa Natural Mineral Water. Na ɛnam sɛ na time da so nti, Na asɛm no nso di maa no na ɛyɛ me Dimafo Herbal Centre Doctor Time da so Poku ase mayera Yamoa anyera Anwummere yi Yadeɛ no mmom na ɛbɛyera. Wonderful Yadeɛ no na ɛbɛyera Anwummere w'akenkamfoɔ no ɛyɛ Triple A Man Agya Appiah Apam Dada Alhaji Abobare Anwummere yi me ne. Abena Badu Adepa Kofi Imahyɛ nie o. Ɛna ɔbrempɔn nana.